Look at it. I miss my dream from a cow, the moon. My papa, my body. Oh, Cafra. And the other Naja. May papa be a dear Catam, still I'm a check of Fra. There, no mounds. Oh, friends, what do you? No, men are noticing. Order, what damn. Other common gin. Ah. Wada kobuna. Ofa. Na sabi kafra. Unufu no hoye. Ofa na bia ne be na me di anya nufu so di amakole. Ofa we nufu ni ensu ani. Akura ife sa no amesun so. Akura ife sa no amesun so ofa. No kwa brane na atamni tu atoro ko ho. No de ogoro medama se. Ofa. Ofa, ma fa kwenye shino musebe. Ofa kwansu ya boko. Ofa debia misusu ofa nyese bibia ntina misusu sa. Ofa kwanya be man na se obeje di se minini na neti de mo so na me nkasa. Akwa yi sukura awon pejano ebi kura na me prapra na mitwitwi nkuko medudodo akira wa kura yi sukura awon fa no wanya ne hwe wofa no wa hwe nanim anu atwi afa so no okọ Awarefo amuti dem no. Ofa Munkasa. Ofa wonkasa me ho. Me kasa no so wo mbua me. Moyaka. Ai ofa. Ana mo ware. Na muti dem. Ane ofa. Ana abusua ne ayonkono nso wo nyina nsi nim sam ya waafo. Na nso na moyaka wo dem. Nso ya aka wo dem ofa. Ofa wale mi. Ofa ode ofri mi so kọ na me hu se me nko na metia obi bebua me. Bi kura no obi adidi aka. Okasa me nko makuya bi ni no na ye ba atan ofa. Femu aya o, emu aya. Odi amno peso wo ku me ne me be itwetwe. Odi amno esa kura makola kura matano. Ofa. Enye bida. Ofa. Enye bida. Akwala na woda wona aso saa. Woda wona aso saa. Woduma nkoma dina dom wo no. Ma hu ma obi antansan emesa akwara no ma. Ofa. Sanse. So ni akwala na wie ya. Nka umi wa no kura nkan se ukura mo ata akwala no. Obi ni obi ewie. Etimi so nya dom akwara no. So betie mi nko ade a. Ofa kura we ya na ma me bere. Enka bida akuya. Dia woni ukunu ye ma ware na. Ma ware na abodam no. Aware abodam bolam na mo ware no na mo ti dan mu a mo ya aka na. Kromu nyina nim se mo ware no. Anso mo ya aka no. Ma ware na abodam na. Ati praka no. Se na ni kire hin sa ma ware tantan no. Akora ya dawo na so ni mo hwe me pa chew. Enti mfa nkwo sha akwala no. Asen tuntumo hin tuntumo bufo hu tansan anya de bokuma de krom krompum wo de waware tantan no kru hu hin no wo de baba sa akora mebo akora woni mo hwe no ayare gade na wo yem ade wetimi kum ni pawo sachi mami so mi wetimi kum ni pawo ti e ba ko ho pa na se wen Yantah fra ayarga chendam dim so ati de ba ko sachi ata mama Tima bre presse munam nyina mbugo na waya munam yo boko na die yon so manye no mami jina so sa
think I need it. So, I want Sunny means, yeah, when I make because I content and I want Sunny now, so not the end, when I was a show. I told you about Copper. But you open to boy near me, but Sunny and Uncle. And mean Sanisa, Mr. Wadaroma, Mr. Hey, away. You night, what's your show? I don't pay the Jedam and a dancer. Hey, Jedam I'm afraid to be sister, my Metiani. I'll show you. Assemble Badabi. With listener Badabi. Ayaliga. With listener Badabi. Ayaliga. Pacho. Mema. When some become a boom film. Hey, I don't need show us what you come here. Who they want? I'll make you walk while you come in this way. Yana. We need particularly be a coin, you care who is. It is soon on yet. What is soon as I say? If you say no more can't die in your mind. Mesuda na se dimiti ko asemiti da apampan bi so mesuda na asemiti sha homam mesuda na so bi twamiti se da ye hunu kwa utimi kwa so da so bi bu wasum ebo da ye hun hia kwa na na so so we be how ko budache hima to aguma wie na ota na so ayampia kire mebo ha mebo na me ugo yi na otihwa so na anye won se ina ina oni ahete na hia ina jimisi ya mebo nti wo yin se obosum nkro ni ni de na ndu bosum mienu yin se me eti na jimisi ma hye o ma no me kama asem kra twa na me ya mo hwa asem de kra nsem hu be ni ka asem ne me hu de me ka kire wa wosi an ina we free say me de dache hima ye wewie no ina sei ina da yeso enka da yeso we de enka bembe mo da yeso what I say bembem ina ka ko fa ni wie ina ka so ngwasa da sei dia enka ye dache hima mu de biam ka so ye de wa chire dache hima de oni da wie nka ska ko ho ayunko wo da yanko oboso da ye ka ska ko ni eje ana sa ka koko na se wo ututu agude bi hye yi ene na ka mi pafiri ho yin twan komo no so yin twan komo no so de komo de yedi yin twa so sense yesa be me de wu abro ni nyansa de meka no asema meka no ufa ba wo mu de utie nyansa asema meka ne de utie pa na de jimisem yi anu ye sense ho se me sumi na me sumi da enyo na so da eno ma me ena me chira o de eko se me hunu sa na nanom no me ka bibi chira me enti bibi be na nanom mo ka chira o se me firi kro ni mu mo hwa asem se me yabo musu hwe sa afire musu na hunu so abo ai ga enyimi kra enyimi sei enyim da ko na ba mienu hwe o ugwenfa ye nyina ye tena me metweska ugo metweska ko se obeska kwa ba na mi yanse ne be kwa yakọ enyimi utweska ko ho na o da chi hima da wi ska ko no do ma ana otopa nso ani kan mi hu otopa nso ani mi hu obede mo o mo penu ndu man no bi ma na sa what say bibia be kama ana o je ho zai abro en kwan fi Odi amono. Ya do. Ensembe na metete. Sese. Na wo no mimi nti na okoja wo yera na. Debi sen. Mesro. Odi amono. Me dia me ka kire wo. Enye me nti na akwakoja wo yera. Debi. Na wo de wusim se. Me mpe no mi bia o mabra bom. Se mimi nti ena wa yeyere se okoja wo yera de odi amono mesro. Me pacho. Ye tie me se, utie me. Abrafi. Sebe obiye ni wo chief mo asempa kodo. Be me biye ni wo no mo asebe. Oti ahodo o se makotena kaase. Kaase de okoye den. Me sade me ba ye wusi ye me wusi krokromie, ma me wusi si me husu yi. Sana be me bia pe wo. Ne fie ya me timu yi metia me kom. Metofo. Wonim se. Efia me ko omu yi. Cheso mo ankasa no sa ba ifu mu makoto. Ese wala. Makwako hu. Oh.
Sa wo yire busuafo ya baifo. Me na me yire nankasa. Yire nankasa. De ma ebu ma bem ha me se biribi. Me se me na ebeda. Me tisi mu apabo bi so me mo se koto. Na da na yas koto. Odi amono. Yajo. Me die. O ka mi se pe na me se me. O se wa ka fa wo yire ho odi amono. Mesrew. Me na me ka cho se miminti na okogya na de ajai. Debi. Na se nya minti na wa na wo no yire manya mo nsensem de ya ne me de me hu so me pe abodina keka bia. Abafi. Sabe obi akura yi obiboni bia enkan sanse wo de ne yie mu na wo pe. So me be fa awe nso. Anya wanka ma wu. Fi se me hu wi afi me amtum se me klaba me ho so. De me yire ye me fie ho no ne mo nse ne metumi aka kire wo. Me se me ankasa na mako hu se ma bra boni bra me bre nyane ye wo no a. Wonim sika na me wansa na me be hu nkura. O yire na abofom. Wabomfom. Wan kwan mu na me nyina wonim so worre. Makoto krantie mu a. Dia ye nkwan ma me yire dia ye nkwan. Esi ho sade chia no pa yedi. Anum sade chia ye. Fefe. Akrantie mu ani nyina asa nkwan no. Se do numere na me ne oba beda. Oso onyale no ne mada. Oso onyale o. Amani ami hu, mintimi nka nkyere wo eye. Wo de mame fensi ya na emum de meka che won se sebe. Su tapo nchane a woje wo. Anoma so je bo a obefom. Mia. Na be pese onu ane so onwale biu. Na me so me pa abo ano ne nyame adom so onwale biu no so woko. Je no de wo dada. Wate? Wo dada. Na yanko de mo se shi wo mu yanko na. Yanko de mo kwede odi am. Yanko kwa so. Me de odi am me pesa o. Me tia me ni dan bi baba kura me de tia. Yanko kwa so kwede. Me pesa o. E de ne nan na sam na de nti na wo so wo peme. Debi. Nyano a. Na yesa. Me do. Me tse. On se. Wa o hwe kwan ya o de me fa so edi enso a. Eno so no den pa. Me de fa so se. Asa wo pre wo. Odi am me pesa. Me se me no to na ba ye yenkodem. Na ma dwen yem se na. Enna nti na wo chese wudi machi. Nyano a. Me pesa akura. On pesa ho. Mesrew. Sabi. Empenisi ehye mra se nso dwa na ni okodwale. E de akakra be fuma ba nso ye donso. Mata woroma. Mesrew. Why? Odi amono. Yajo. Aseta na me ne wote. Yi na firim. Yi na firim me pesa. O protrum. Me pesa akura. Maka cho me wo yiye enna na yenkoda sa na wo hye mabufu. Mesrew ma. Yi na firi wo nkomodie mu. Me nyina. Ye firim. Ebra me a me pesa me no da na me ka kiro. Arafi. Bate. Sanse ja konfo no betan no che ona chiwade. Ne pesa. Enti ye me ni no nimfiri mo. Mesrew ode wa kan sa. Mate. Na. Oba no ade ono wa bibia. No. Unkomo nya. Ware. Tuwani me. Chokura. Yo sumbe. Enyi ma sumbe. Wo fa serious saudi e. Eje no dia boni. Hey. Afuluga boy. Chable otiti. Yeah, no, yeah. Tuwani na me no kasa. Nya bo. Mu tia ka wate. Mana mu tia ka wate. Afuluga boy. Tuwani na me no kasa. Tuwani. Wate. Sani da bia wani ko sa opura wona ma. Mani nya ko nka me nka nya fita ho. Anya fufuo mu a. Wo once wo said o se chensa na wa gene tie. Ne wa. Said o se tie. Sa na wa gene tie. E no ne. Adwaman. Usis na se adwaman 20 years at hwem na ba wi a. Na wo de wa ya se na ba nanti a. Hwe ni ka kire. Fatu ko ho na ko. Wo be hye difo. Wate. Mi anya bia me nua ba ise se wonye na tumdwe hwe. Ena woda hoyi. Akure so se bi. Won sa asema me ka cho se woni yan. Wanu ne gugu so ne woda. Won sa kwale wo no. Wa wo bi onu nua ba. Ya wo Suban no. Wo uduma wo dia. Wani ma ye mu ti. Wo ya hwe me so wansa. Wa bodam. Wo dia gwa hwe me so. Wani na abedi ya. Ehwe. Won sa fun no. Say de won sa blem. What? Baby oko mini baby oko wo. Mini baby oko. Say e san we ni. Obusia mu nyina puwa se ya de wo fa puwa we ya ni. Puwa se ya. Na so tata.
Odi anotu asi akonkon. Wawam. Bema gwale fo papa pelu no sew. No akota makola we asi akonkon odi. Ko sempo ni enyado. Ko. Wey, ko. Ye jimi na wati. Me dem mi ka bi. Osu abema Ya de kuro ne meja kwan o. Wa jimi a. Awale funa aba na amu ano. What? Suban utimi nwa kura ho. Papa no kwan. Utimi nwa kura. Abamu dia jano. Abam jano na ne nkwa. Sami no be fa me saa. Papa. Ube sia difo. Oni magua se. Oko e bebusa o. No wai. Baba be tu ko sia tu ache susu wa wana so. Ni sisi achia so 20 na sa you wona wa achia no. What? Me de nipa fon se de. Me hu me ka kira o. What? O kofa bema mu de chese unya hu ya na oso no wa na 10 gram na ye no ne me ka bibia kire me what na okro no ye ma no che wa kan chese wonyi wo sumdwe oh se de ma sumo adwo me abam wa re ye me ho ato me abam kama pa bi be fa ho anko ye ofri ya wo ko kam yam de me show ene se wo free bebia no wa ma me fo me ni hu no David ma sum na be dwo me o da o di adi onu ma nom me wo ho bebia ni a na ya no isa me kra na mi rafi ehu bi mi abe ma wa ha ba ko tu aduane abra ma di mante no fa so be bra me nam mante me si de wo wa ha wo kwa ko twabo de ne atuba nche bi abra me wo fa so be bra me nam Suban woni na wo de ene mante no dia mate chese me wo afunu ponko me ko afu makutu enuan apagya abrew ama wo no adi nti na wo pa mu kunwa ke ensa na nu ba bia wo pa yensa ko jensa me friend abam di asam na wo tese na me no me mpa mo me nsawi na hwe nsawi ye de do na me ko apede kwai wo no mpa na wo be ko ma de me no wo fa asa me ko mo ni yen I'm going to go mama. Cover. This is for mama. You're going to maybe they're drawing sister. Where them? Yo. I know if you be a brand. Come on, me. Come on, I'm going to be a choice. I'm going to be and maybe a bit shame, son. Me, ha. Me, this is mama. Akuya. Abam. Ha me bai tiawa. Ma sim titia se prokupudia no. Ebre bia no unua ba. Aware a ote ho. Ofa. Hwe ne gu awade no me. Hwe ne fa be ma ne nsa ekọ. Na be ma ne titi mi hu mfasodie bia menya no awade no so. Mfaso abetumi anya afra awade no sisi ayiwuo. Wa bomia na seven producer empanyin si aware egu nkuru. Ya na nanom enim si aware ni guo kura din chen
you can't say. So what if now why no free say o can say me nkogwa wadi wa say mpintin kwa wate wo you fiti preocupe enware I can say enwa wade esa ti na mpanyin so kwa wade ebusa ti hu fi kura ku wurum na nkoba say wako wura fi ho na until the ntia fidi o peso free fi ho na me ka twa wo no sisi mabonu bia ni odi amono eni na busua kasa ye nyoma te na nyoma te me so be hwese be producer aware enti me de hie elu ti se bia akoduru no empanyi si fa akwachichira bo no ho anya san no ensen eni de ko hu abusua ena abusua de be hu wo ena mo de be gi aware ensan eni ya nom kra na ye nom nti ensa no ebra so se yesade abusua no ade komo wo ti no di amuna kasa o se woni ne abusua no so akasa na so no kra no so kra ye ahobo ase no so gire nsa ko nti no e mesa eti we dem de betu manima tiawa ekwa ko hu abusua no na e di amuno ensa ama no na ato abusua no na aware no tintantu bia kwa kope ebe biata wofa menanti sie no we besa mo akwa ababio meju so emme ya abam ebe wi akire no nsoto blem ni ebekoyi na fe wani musa abesesa ewode ebe ho se akwa we minti ye kura minti na bakwasem chese na dwaman de eni yesi 20 na asaso hwam no sola wa wi nti osusu a ende obi anka ahwe so dafa akwana nadi sana wo ka dia kan hun sensa na eko ba ko eko mienu ensa na eko miensa yo na se enko ofa me di wachi me no nyina na eko abampa me di wachi no anno wo de wo so kan wa kan mate ofa me ta wachi yanko be di wachi am yakubu abam kase mienti asie ko nsu tobrem 20 ne enuhwam no awe abam akola we say bra ye boy ya wo beto me yem beto sabre no ano no me bra pa ho say kinkrai ma me ka se wodi amono me bra pa ho beto sabre me hu me kunu yi ho da onu so hu me ho bieu ko sisa akola yi dida me na asu na wo so afa ni emem da awani se de gu e kura che se bi etano kuku abonso esi ho ofa na makofu enzu e why Aba. Ase me hunye mi ye kwara o. Aden trasi. Ame me wona me mre. Gidi ya na mafi. Ndi ya no afi. Ni ale be no. Mpoke muso edu. Ya ade mo mpoke mu na edu. Ni ale be no. Menchi manzo. Menchi ma no se de. Me bran ama. Bra na ama. Ni ale we de dos. Manyimo. Ese. Awutie mo no ne. De ya na onum se nyama na wen. Onum se de yen se ne na. Yes wa nyima se mo. Manyima se mo. Ni ti. Ti se. Ese sa se mo bi ti a. Obi be na kwati. Makajo se mebodi. Makajo se mebodi. Mebodi. Ni ma won se menye. Me no so na nyem. Enti ayaga. Baby ababa Mr. wo embeti te me kura ma membe me wa na fe na me nam ha na me suma we Mr. So ba na de bia begugu so mamme. Se be ya wo kam ya betimi ya wo afa me ba. Akwa so be se o kam. Achima. Nsuma kengi. Ni pe kura so mo mi din na kura de be se bi ase hu se me a.
I said the party is say how ba men chain there. Obi ti menyem no bi hwe na nim saa na ne ba asem. So, uzu bitikura. Asema kasi na o Mama kasa bia nhye. Kima. Asema kasi o. Abamba no wa matoma. So kunsu ko sensu. Ameria bro. Hey. Where bro? Kima. Inti me nyaho bibia. Uside. Usi inti me nyaho we. Sasa mo do biti pia bandisia. Ya dimiti beto. Ebi aya gan kan yen dey. Ko bianti nan se. Na me ya dishe na pesa me ko yewe, wo pesa na no mtwi ame ka. Wo pesa abuso me kasa me. Sauti. Wo kume. Koi. Fiako. Fiako onti. Jimmy. Papa poni ni bi kuma. Ay, Jarga. Ay. Emma. Erga. Oye de usu. Ada orang bahasa mau yang mana? Erga. Erga. Erga sama. Hah? Erga. Mereka sama. Dia tidak tahu susah. Erga. Erga. Ini mereka sama hono. Erga. Okay.